Nyuma bebree nti bomodin ase da bia no bema wafidie no ada Ahenkan 93.3 FM na wati yi nyumedie ni nyina. Me amidi dwumedie ho chia me media ene Awurabena Radio Ness na sign streaming live on Facebook be Fontaine Time Facebook so eno nti no obetimi akọ Facebook no akọ search for Ahenkan 93.3 FM near capital letters na waboye wo ho behu ye ho fefefe na wonso asembise bia wo adwenkyere bia wo no wonso wo de aba na makenkan na enim defo akukudam ofi apomuden aso ye abo awo na wonso wanya entiase ewo wo hawo no eho na mekai wo se dwumadie ya apomuden mre dwumakuo bi na aso yasen ama brano yetimi di dwumadie ebro na meche Divine Victory Hospital eye facility bia chese omo etiapo yi an facility nankasa etiapo na mechire se ya yarisa bia wo hawo biara eda wo so free wuti so de kosi wo na ase wankasa wo pe nimdifo eye doctor we enye ntokontokroma na fiche die ni bio we oye qualified medical practitioner na wo ye adwuma wo ho an ti wo kọ ho a we enye se ntokontokromu die bia we no no so enimde waje nimde pepepe se de doctor bia beje nimde na wo mo wo ho a wo mo adwuma ye wa nurse fo ewo ho a wo mo anim fefefe wo kwa wo ne wo besere kama mo akoma to yem obi create me dru wo na sede ne the environment ne kwa ye very serene ninti no etimi mana koma to ne yem ayade ne kura no efiri ne so prekope kura nsa no wakwa akotena doctor enim ede ne hawo akwa akoto ne enim enu nti no na me kai wo say o hawo bi eda wo so say surgical say medical psychological emotional ni nyina bibia wo hwa wo hia apomuden ehun kyerɛkyerɛ anase apomuden ensusomu bi ebeboa ama wonso nipadua na sipi na sitabia no ene na menhwe babia say Divine Victory Hospital wa Kamani Junction so ofi aboabo ene ekwa onsabinkom so ofi krom nso ene eba aboabo hade a ene na ye wonsa nifa so obehun se won signboard si ho fefefa doctor kuku dama wono na dwumadie ni nyina na say adwumakuo ni nyina hye ne nsa no bonse nimfoni da so kama stethoscope da ne komu odru ho a aro ne da ho na wamane afa ho wankasa odru ho a obeka se maami kan yampa ubra reception where wo se enu nti no bomoden a se brano no obeko Divine Victory Hospital na wo de wayaresa anase wapomuden ha wonyina akodan na yeguso a ye train doctor ene Mr Farm no na mibisa wo se wompon mu etesen ana wompon mu tesen wankasa wo hwe wo nipadua fiuti so edikosi wo na ase a bibia toche makakra wo ho ana na ye kasa pomuden mapakora na eno ene den wankasa wo te ho a wo hu se wo ho ya na se bi nipa bia wo ho na se yade wo nipadua ni ma wutimi ehu fise nipa bia nim ne ho esen wo bia se bi doctor ne kwa wo yare a wokọ ne ho ne kra no wuni mo ho esen doctor na wo hwe wo no enti no wo sorry de bia fi mofra se de company fie so no wonim se me de sei na me nipadua no etie sei na mapomuden esifate enti the moment ana se bra apomuden ne be hyase se etoche mapepepe no ubehu se wani aba wo so fi se wonim se me de nka me nan me nante am temi ko straight ana mpo se me de me sei enye sei na na nketie but prekope no se wo pagya wonsa na ase wote yawo prekope wotu nan se wo nante a ase wote yawo prekope wo wa se wuti dwan wo na wo se wo hu se de bibi kakra ahyase etoche ma ewo wapomuden no eho wenum nyina enti na yede apomuden emre dwumedi ebrewo said ye be ya wonso wobetietie nsempa ene kyerɛkyerɛ pa a yede brewo ye ne animdifo a ofri apomuden aso ye ede ba be kyerɛkyerɛ wo no na wonso wani atimi aba wo ho so na wani ada wo na enkoye se de bia ye sori a ye bedwin ne ebedie ene ne ebenom ho pe na emumie ma ya apomuden nso ehu enhia yen
nti said ye be ya pomuden besi pine besi tano ye free be healthy lifestyle. Say we be living a healthy lifestyle. It entails a lot. O ka healthy lifestyle la enya ade baako e nneema bebre na ka bom e na beboa ma onipa biara no wetimi live a healthy life. Eno nti no ye kan na me bobo kakra so say onipa bia wo ho ani kwan say we very idle all day long. E was say at least a day no wutimi nante kakra wutimi sempo wutimi nante a yes o sorry anopa skipping rope cry was say wutimi ebo ne kakra ana say ye ma me no penifon de wutimi nante be 10 minutes be 10 minutes walk or 15 minutes walk be ebeboa atiniti ne wumpom munimu yie ama wapom den no etimi asipi na esita ye mu bebre most often no ye tete offices ayeye ejuma yes ankofo ne kra de ana yasem ya free say ye ntiti ye mpomu anopa no sorry ya wosiesie ne ho akotena ka mu ka ni mu na wote no air condition na wobo onye si ye okowura ne office on so air condition sini so a kofimse bebo anwume be 4 no fo ya osi ya wasankotfo ne ka otu ka na wasanko hye make kaka kra bia ne dem kra so conditions abone dem eno nti wono no wonya even vitamin D from sunlight eye awie ya nyankopon wodomanko ma cha de wode che ye nya achese nipa bia no enka no pa no enya abo 9 ho na de kona kofimse 11 bebo no se awia na ebo ne ya awia bia nipadua no ehia ma nipadua no papa so what agina awie mu from 9 to 11 na wo se wonya the correct and the natural vitamin D ya mpempi no obi wo ho se menom supplement ma me papa wotie me supplement no wo benom na emom kan ne hunu say supplement no nuane no ede be ma wo no enye te say the natural one na wonya no direct say masoria no pa be ye 9 makogina ewie mu say awia na ebo na no nya din bebre no akogina mawie ya bo so kakra na charge wo bore ni obi bia obo nsede bia no na wapomuden no SCP na sita because obi o lack vitamin D no ede wo how bebre ebre no nti ye momoden ase ye be ye sa na ema wenum enyina bi na fe ye guso a ye twen doctor yi de na ye san ba ye didiem nipa bia na wo se obomoden na wo hu ne yie se nipa biara no ne ye die ne ye nom yare bebre kofare bai no ejina eno so ye wade nyina ho kwan na nso nye ni nyina ene fata ye se de da meka no ya no ya egbo ye nimu nyankopon bo se ye mfa nidi enti aduane bia ye timi didi na emome wo se ye kan ho se ye wo ho kwan se ye di aduane bia no eno nso ma ye kwan se se ne ense se ewura ye no mu kura na ewura ye woni pa binum wo hwa age we hu ebefa nanum age wenhu ebewura nanum chese bibia nani bebo so bia de ochia ne so obete se we yedi onya te yedi ene asa se te sen te de anya o ne ye o ne ekwanyi o ni nyina ewura nanum ebasa wanhwe ya wokofa yare de ema wo ho honama kwa no se de bia meka no ebia wone a epe ebeboa no ama nanyi from ye fa ye mre boy wone epe ye fa ya koma e wone epe ye fa ye lungs atwi kasem ye friend ya harawa na eno nso wone epe saa na ye kidneys nso e wone epe eno nti nipa wo sori anopa na enam sa ti yie ema refri nti no na wusika wanya ne wati yie nti no na wo yi wani na wo didi basabasa na srade na me wo wigu wo yam na enam kakra obi kra timi hyeda to na ntwinam na wache na wapesta bia si hono wo hwe obi kra so timi kodwom se mikoto beef ne yiyama no se ya mepede srade wo mu no na da bia wo hwe ne srade wom na wo se mrebo no empe srade bebre enu nti wo beri we ya mebedu mrebi no o mrebo no eba be ye very fatty. Secondly, protein meat bebrebe ene sa ayikosua bebrebe die ene enama horo akase ewe ne milk no bebrebe ni nyina wo se hu se ya sabo na ye kidney na eda ye nipadua mu no empe sa nyama ne bebre too much protein ha kidney ne pa protein bebrebe we obi a wotire meat bebre didi nyama basa bebra wo ha wo kidney no sa nso na wo ha wo liver no even crani na we ne nyina ha no na san krat mi ko ha koma no eno nti no ye kan nipa bebre nya mojamroso no omunya na nye se ye genetics o na me kire se mojamu die da bi enye ni nyina na ye mojamu die enye ni nyina bebre na ye lifestyle
hypertension bebre na lifestyle na say environmental factors ofiri mojanam nye ne waria ma say pressure na nkasa chese ni nipadua nim nyina dore srade enti ne honam akwa ne de akoma dore srade mrebo dore srade na sa abo dore srade lungs ne kura ya ahra wana kura srade tetare ho eba saa enti ni mu nyina nso sisi chese srade ne kodoso bebra wuntini ne wo se mu da ho na moja ne timi di mu afursa ne yie na bra wudi srade na srade no esisi wuntini ne mu no moja entimi enni afursa ne eyie ewo wuni peduam akoma ne nso be da pompi moja bisa akoma ne be pompi moja ma distribute akọ wo hunam akwa ne nyina hwama ne pedua na timi agina ne naso aye ne a esese woye na se ntini mu asisi akoma ne kore pompi moja na ehe na ebefa wo arteries wo veins wo chese oniema ne mu nyina srade adore ne nyina mu afa ebasa ebeden enetimi aye adwuma ama wonso nipa no wanya apomuden mapa enti yedidie de wo se yehwe yedidie mu yie pa na ye hwe kwanya ye befa so a ye betimi live healthy life no na ye boye homodi anse lifestyles bi nso wo hɔ a ye aduane die ne free hɔ a enya de a eti apo na enya de nso a ebeboa nipadua no na meche cigarette nom wihye tramofa drug abuse eniema bebre na youth no ya abuse eniema bebre na ya abuse ene kura de super glue kura yesi eno kura be ye substance ma okwabrani timi fa hwia na afi abono se no oda ho pacha ede be ne baaye wo yesa wo ha wo ho enimanim ya ne de you think so me wo me youthful age into no enya me hwe oh eyade obi eye bi enti adan metimi aye bi oh eye normal oh me no mokra be mama dream bie metimi asua de oh me no mokra betimi aboa me ama me kokwan so amekọ ache ni nyina no eye akeka eye nsema ye kaje yani na emom se wo pese wo hu se ebedi wunya anase ebedi ebe hawa abrabo ana woni padua se wo hu sa de bia ye ne no sebi nipa bebre nya yare na enyo ene ya no munya yare no ade a ahyase several years ago lifestyle bi o live ye ene yesi obi anya lung cancer wonte ase se na me de den na me ye ya menya lung cancer wadwen ho a wonte ase ba ne obeka ne se wo bebisa ne se wanum cigarette da wanum weed da ne obeka ne so manum bi ba na misa na me wo be ye 20 years ena na me fa we any cigarette ba mi jai kra na me obe 40 years nso sisi am 60 years nso yesi menya lung cancer forgetting say ade na wo ye no 20 years ago no afi na wo nya ho complications enti yen kan hu se bibia ebeye bia no ehun nsunsanso no wo ye den ebeba enti ye momode se bibia ebeye bia ne momu na ebeya ade ebeboa ye nipadua no se de ebeya ye nyini du ye mpani mfie so a ye sika kakra ye nya no anase ye pension pay no ebetimi adi no asomdue mu na enkoye sa akokora abrewa wanyi na wakọ pension na esese ka pension pay wo senate no ne niama wo so enjoy bi na de bi agi wani no na afi na wo hwe diabetes afi na hwe hypertension afi na wo hwe cholesterol blood cholesterol afi na wo kwa hwe yare basa kidney problem kidney failure liver problems ebasa edo how bebre eba moma yeni enawo ahenkan apomuden medwumadie ena wasoguso awutie e wa ahenkan 93.3 FM esono ye de bra ofia de bia bra donko abo e de kosise no mienu ebebo apemu ai yeguso eti apomuden ho nsem mapa Yegusua ye train doctor idie na megusua ne watwetwe nkomo afa wapomuden eho eden na ekoso wo nipaduam wadwene ho a wonte ase eden na hawo wadwene ho a wonte ase so mi bisa se wakwa yare sabia na obitimi frɛ osise na ye me se na ye me ehyase da ben wose ehyase be 6 months ni 6 months na wakwa yare sabia osida bi
sebi nyankopon bo ni wiase no a wodi nimde ema nipa no nipa so de nadwen ne nyansa ye niema bebre na nipa bia so ye wasase so no yemfa wodam potem ha koranye example obi enim so wodam potem ha no so ka se meko new station a ye cars na sisi wo a ye kwa akofa na ye di akoba bia ye ko obi enim so ka se meko joma definitely ye niema foodstuffs na eton wo a wo ko joma ye den akoto obi enim so ka se meko asori dem a meko sum nyame ana se ye program wa asori na meko bi nenti ade nti na yare betimi ahyehye wo ho a mfie baako mfie mienu na yare sabia nso atese ewa ha baabia sisi odan kakra ikura no mekeka chips compound okura ye wo wa ha chese bebre health centers bebre government facilities any private facilities health facilities bebre obi kura wo ho a wonya bie ni gate say ya na hospital gate ni why enti se wo yare na wo de hye wo ho a na de ba kwa infanto yetim so ne say early detection eboa ye pass wo hu ne ntem a eboa ma otimi so ano ntem na ne mitie me ya na mete ho mitie me ya ochena na mete ho na de chie mitie me ya na mete ho saa obetwen ya 5 years later na afi eho no makon se eye kokram na ato ne tirim na esa ahyase na senkotu ho anamon a enka eboa no nanso wantu ho anamon ahyase no en wo de share ne ho na sese ya akoye ade kakra abeto ne so enti abusuafo moma yeni ennako na wo apomuden mapa wo ade nyina na mekoso akai wo se Ahenkan apomuden medwumadi na wasuguso a wotie e wa Ahenkan 93.3 FM esono mpomu etisen wapomuden eden ohawo ene da wo so a wakon a wonya ano edro eden na eye wo widie mu a wodwen ho a wonte ase kan wakoma eto woyem ahomatrofo no 0201944485 0201944485 and as 0554820910 0554820910 na wotwe etwam nyina niam bebre na yaye eno nti no wo betimi afre wo franchi na ye wapomuden na wageme so se wo me amensem yeguso a ye twen doctor idie ne e che usu bia wo ho asembise bia opese wo bisa no na wabisa na ansa na no ene ye betwetwe nkomo afa hernia ene hydrocell ho yeguso a ye twen doctor idie doctor ba wo ne ye betwetwe nkomo afa hernia anase hydrocell ho na me kire de bi bebre na aka no etwo ene no ne ye ba beka ho asem eno nti no ben wafidie ni yie pa na tie na sopem na sempo ebi ahyase yew na se ho senchani ni bi deadi wo nipadua mu a ebia na wohu se bibi ye oba wonim se ye henia ni bia bomoden na ben wafidie se de be ya doctor nya bedru a ne beka bia no wonsu ubetie na sopem na watimi atutu amerika akwa yare sabia ntempa ne akwakoye surgery dia ma na ye fi ona nso wakoma ato woyem 0201944485 0554820910 0554820910 obetimi afre na wasem bise bia fa wapomuden ho ene ma doctor ene yaye ewo fie ha sei ne weche wo so a wonte ase bibia ye wo nipadua ma wodwen ho a wonte ase obetimi afre na wabisa na ho anu ye aba ma ananso so betimi my message ewo 0594841044 0594841044
se bibi eche wo so nso apese wo frɛ so abetimi afrɛ na wo de wasem bisa aba na ye wano se de wo pɛ no pepepe eno nti no yeguso a ye dwendwen yapomuden ho no na mebisaw sa no pɛ kura wo sɔre ye no ɛde ɛbɛn na wo ye ɛde bo a wankasa wapomuden anɔpɛ wo sɔre ye no ɛdɛn na wo de bo a wankasa wapomuden wo ye bibi ɛma wo ho ana wo sɔre free kete so na akodware ya wonya aduane bi di ne no ano no ɛne sɛ wo de kokotena office a wo te wo saa ɛdɛn na wo ye wo normal routine na nipa bebre sɔre o mo ye ɛde bo abo won apomuden ho ɛban ebi ne sɛ obi wo ho sɔre obekɔ jogging obeye eyi walk nante kakra obi kra timi bo skipping rope obi kra timi ye stretching exercise obi ye niam bebre sɛ de beye wo de betiti ni mpomu obi so kra wo wa adwuma na wo ye nankasa no in general no ehun hia sɛ obesan kra akɔ sɛ okoye exercise because adwuma nankasa kra ye enough exercise adwuma na edin ti wo ya wo kɔ a wo ba ne nya no de titi ni mpomu na emom bia wo a wotie me de wunye emu bia wo de ne wo ya ne sɛ wo te office na wo tworo wo te office esa na akoye sedentary lifestyle wo be ye sa sedentary lifestyle ya ebasa na de bia accumulation of fats because unye exercise but de bia udidi egu nipaduanim into the more na udidi unye exercise udidi unye exercise no fat na store ni nyina no body no entimi make good use of the fat enu nti na mrebi atwam no meka asem bi wa ha se sabi obi a oye mason obi oye carpenter adwuma de fa mason for kwa anya example mason adwuma wo be ye a day no o hyehyɛ blocks ebi fuko esoro ebi yesei ebi yesei nti wono no because say wo ye busy nti no bodi benkutoa edu enom nkwan grawa krampo na sempo nam bi no bewi a srade no by the time obepon adwuma na mfifra ate na sone no na aben ni fat ni nyina ayeden ama no ba wa wote faako na wonye exercise biara na wo sɔre a benku ne ato ama no wadi fufuo ne ato ama no wadi hwan ne ato ama no wadi ne obehu sɛ etwam bie wo sɛ wo frɛ na wo tobi na wodi ebasa wote faako ne nti no emfifre krantew wonnya exercise bia ebema saa srade bebrebe na sɛ aduane na wadi ni nyina no etimi aye adwuma nipaduane ntimi yusi saa energy ne nya adwuma because wankasa no wote faako ntebasa always no na store na deposit saa wani beba won so no obekọ hospital na doctor beka say kona ko check cholesterol level no obekọ na je say aye bum na aye kakra wanhwe ya na akofo ha obebre e de ama enti always ne yenhwe ya adwuma ayeye na e de ehu aduane a yibidi na mekoswa akai wo sedwumedie a wasunguso a wotie ya Ahenkan apomuden medwumedie e wa Ahenkan 93.3 FM eso ye de bra ofia de bia bra donko abo e de kosise no mienu ebebo apemu pepepe 'Afe na wode wafidie nso ato hadia na mesre se wo befre obi na obi nso afre obi na mafrefre mo ho na munyina mwatie saa encheche pe ya ye de bremu afri Ahenkan 93.3 FM so 0201944485 0201944485 0554820910 0554820910
So wasim bisebia ubetimi afre general questions na ye bisa enene de ye ni restriction bia say bia we ne kan ho asem general questions ade bia echi wo so fa wapomuden hu bia no betimi afre na wo de asem bisa no aba ko say 0201944485 0201944485 and I say 0554820910 0554820910 0554820910 obetimi asanfre na wabadwumedi eso franchia no wapomuden me bisa wo se wapomuden na wo so wagye me so se ewo me a me nsem enam se wapomuden ewo wa wo nsem nti no aya bomoden ase obema wani akọ wapomuden ehu yie pa fi se nipadua ne de enya ye nipadua na de bia ye didi ye nom ne de wo ye den yade ebebe me ne kura de yenuane na ye di ne dodo na enro fertilizer ne nyama na ye di gusu ni ntino ene wo tonto si kura na wo de ko she fridge mu kura e she fridge mu onso ubegi na de ho aye no hu a na sese wo yem e hyew eno ntini ye di sa ne ma we nyina agu ye yem na wo se wo se ye den ya yade enso ye den ebeba hello wapo mu den ewo me amense me pacho wudi ene baby a wo frefre na moro ni akwabre ebu enyim kase frase ni yo Mr. Eboa aseni pacho aseni fo nyina ho ye nyame adon jo ne mo mpa ebu yo ye de nyame ase me pacho ye tie wasembisa me pese mbusa radio ni esese me tightin fifre pa na batalia krampo na sada mi chimu a nsu efiri mu ba no opekasa ne ya hyeda ehwie nsu egumeso na bi ye kuyani okay me tai gina awiem enti mi hu se awia na mi gira mu no ana se eye nsunsansu obi ana se yale bi na me yale a ena mpete mo kire me pacho yo ye da se ye pa Mr. Eboa wasembisa ne ho ano ye ebeba. Bye bye. 0201944485 0201944485 and I say 0554820910 0554820910. Hello. Good morning. Hey, good afternoon. Pacho, no one ma. I'm waiting for When you saying 15. When you're saying 15, and I will want them 50 too, sir. Ejuma benai. Yo, Mati, why? You be me you want why? Yo, yeah, that's it. So for Bajumedi, so 0201944485 0554820910. Bit me afraid now. So the wasim bisa aba and ye general questions na ye yimano. Yo 0201944485 0554820910 0554820910 and no wasim bisa bia bomodia na friend na fabra entwen doctor abana ye kasafa de foforo ho na afina baby sa question na emfa ne ye ne ho. Hello. Me pacho wa pomuden. pacho mi amensem Me pacho udin any baby a wo free ifri. so sister ma me ka free order ka price Yo sister man pacho yeti o. Pacho na friend bisa no mi pensio pa mi musio sa na ebrana jona me kwata se ya sa junso bebre mi su so bank to one bi mi me junso ma Me pacho wo esiche ya de. Pacho se Wo esiche ya re. Pacho de. Okay. Yo. Anti ama. Ba ya mi ye ja ho adwuma. Uye ja ho adwuma nso eka ho. Eduwa na me ka benku ni kwanya de ade. Okay. Me pacho mate.
anu ye ebeba ediamon edase self rebajumedi so yo 0201944485 0554820910. Hello. Hello, good afternoon. Good afternoon. Pacho wapomodin. Oh, me and Pacho dini baby awu free. Pacho me de Jeku Kasasi Esua. Yo, Mpacho Mr. Jekumi yetio. Bajo Obama Joa, ya ni that. There are some making other than it. It's a concern, yet. Edra na dwo wontimi nda da obetimi ada ne nso no ebeche pa ansa na wetimi ada yo that my young for the past 3 years. Oh, okay. Pacho mate midase pa no ye ebeba ede amount edase self rebajumedi so hello. Oh, kose 0201944485 0554820910. Hello. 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 Wapo modern. Me am Sam. Pacho dini baby of free. Mammy Santu and Yem Casa free treatment came. Mammy Santu Chimen came Pacho Chimen came for you now. Yamia dom. Yamia say, Mammy, me Pacho was in be some mammy. Me Pacho, me Baba Muabako. Na so fitiri ni mo problem o mo try hospital ya de na kwa so no still that so fiti Pacho ba no metie wo mami me se na so no da so fiti na me se me frewa bisao yo matina mami me Pacho o yo bi otide ne no de ade hye na so man me Pacho de bi me wo le foforo ne na me tai hu say wo ma onyi mu ho no ena me hu sa ensentrene no ese wo ho ana na suma ba nsuo yo enti o mo kire ya oda o mo se nkabode me de na kwa so still da so fiti yo mama mate wasimbisa ne ho anu yi ebeba me da se self rebajumedi so hello. MTN 0201944485 0554820910 0554820910 bet me afraid now so do asimbisa aba. Hello. Me pacho wapo modern. Me am Sam. Pacho udin any baby au free. Pacho me free and the Freddy Kofi apple. Yo, eja kofi pacho yetio. Me era difícil. Kaya me yapa misifi basa na aso yefu na mayasi na ya me na mpese mi bisa doctor so o akwantre bia o betre me pacho e sha se di be sen pacho ti si area ne de e ba me so no ate ka me dia ko da government hospital a omo member mi lu na mi ko degree we so e ba me so ate ko be almost 10 years kura. Number 20 facing. But I'm 55. Ejuma ben na we. Pacho miye kujuma. Okay. Yo. Pacho mati midasi. Self rebajumedi so. Hello. Yeah, good afternoon, madam. Good afternoon. Wapo modern. Yeah, me am Sam. Pacho udin ni baby au free. Pacho the friend could be empty. They can say free at some empty. Okay. Pacho come you bisa doctor say we be a okay dia de bia also dia e boni ana say yare. And dia so boni ne sa ndi nyama osofu be yi ho na no na ne yare ne de enya yare se obeso daye we de meyi wano sese ya. Bye. Meda se self rebajumedi so 0201944485 0554820910 0554820910. Hello. Me pacho wapo modern. Pacho me adom. Ewo me amensem. Pacho dini baby au free. Pacho me da modo we nkasa tinya mbese. Yo pacho yetio.
Mamma, maybe I haven't said, we are there this month, basically, say, we are one medium to I'm a patch when you're facing 36 years. 36 years. But you go to Bonza. Pepper time. Okay. Eba normal said your neighbor na. Come, my man, we and the neighbor on my bar, me woman, me, a family, and me in there. And so the man on my bar, me heavy will be a pa. It's maybe the 4 days, 5 days, some nature. Yo, Mati. Me Okay, yo. And so me that's it. So for Bajimidi, so 0201 944 0554 820910 0554 820910. Hello. Hello. Me pacho wa pomodin. Oh, me am Pacho dini baby out free. I'm a nurse, but you're free mobile. That's right. Yo, Mr. Obri, Pacho, oh, yeah, dear. Pacho, you're free mobile. Obey, yo, bro, obey. Pacho, me tea was in Bisa. Pacho, a ready, a quabas, Madame to be a man work. Also, a happy, and a pa, no, or dance or happy. Also, better dance solidiana, and then I'm one suits you. Or down, I know so you. And so, person say, Ariana, yo, me pacho, Mati, me that's it. Yo, me that's it all for Bajimedi. So 0201 944 0554 820910 0554 820910 0201 944 85. Ubet me afraid now so Bajimedi. So now they were saying bisa about. Zero 0201 944 85 0554 820910. Ubet me afraid now so they were saying bisa about. Hello. Hello. Me pacho wa pomodin. Ejirami aso. Pacho dini baby out free. Pacho me de Mary, me free amako. Yo, Pacho Auntie Mary, amakro mfo nyina ho ye. Me nyina ho ye. Yo, Pacho ma wasimbisa enko. Pacho. Me obi amenya ba 47. Okay. Na me nya me menso, na me dan so amintumi na be se ba 12 to 1. Ansa na me nya da kakala. Pacho, when was the last time Aunya menses? Okay. When was the last time? Ebra etwa to da ben a wodi bu wonsa. Ya ko 1 year. 1 year, okay. And I say then I hear you. Okay. Pacho say then I hear you. Mintumi na. Okay. Yo. Ni de ko se bia ya le. Me pacho yo mate. Anu ye ebeba ama me da se. Yo. So free edeba jumedi so yo. Bye bye. 0201944485 0554 820910. Ubet me afraid now so do I same bisa aba. Zero 0201944485 0554 820910. Ubet me afraid now so do I same bisa aba. Enyabo 12:8. Me fa free phobia biem na menya daje eyinsem mesane nyina ano ede amam.
0201944485 0554820910 wo asem bisa bia wo betimi ebisa. Hello. Hello. Me pacho wa po modern. Pacho odi ni baby afrefi. Pacho frame ben ga so fi odan. Yo. Bra Ben pacho my inti was him bisa. Pacho mi tina ya me ya pa. Pacho uti started da Ben. Oh, actor. Then cinema bisa mo be 20 years. Oh, about 20 years. And I'll tell you, we are since childhood. What choir is Sabia? Me de ko ba o me mama me kwa no mama dro ma be no ma ba so na ma no ba. Yo, Mate. Wasim bisa no ehwa no ye ebeba bra Ben eda se self eba jumedi eso. Yo. 0201944485 0554820910 ubetimi afre na nso ode wasim bisaba. Yo abusuafo sese ya no ye mfa ofrefo biara ebiem na ya sembisa no adoso kakra na yenyi ya no na mekai wo se ya Ahenkan apomodem redwumedie ene wasoguso a wotie wa Ahenkan 93.3 FM eso no na ya papa wodi kan ya wo frɛ ye wo se otim fifire bebre oyekuani oye farmer na osweti bebre papa enfifire tie de nipa bia wo ye adwuma den saa ne de obetim fifire ena wo san gina wiaso ena wo ye sa adwuma na edin no na ade ba ko a sese ye hu a medi kan ye ne se obia nipa bia no hia vitamin D a ye awia no natural vitamin D ni de obetimi anya no anopa beye 9 mu hwa awia na ebo na kopim 11 o'clock obetimi agina wiaso kakra sa awia no ye ma nipadua ne yie pa na efi 1 2 ho kono sa awia na ebo ne de eno ne nso ema yare pa enti nkebe se nipa sa wiaden den pa ne de nka wunyina mu mpo because ebetimi di nsunsanso bebre abrew na wakoye kuani ya yentimi nka nche se jai wadwuma na wadwuma obekoso wa yeyi de obebo modin asa obehye protective clothing na meche ntade a emu odu kakra se ebe ya awia no enya nsunsanso bebre ewo nipadua ene wapomodin eso obetimi anya eche bi a wobehye se ebe ya sunlight na na asa awia no enya direct contact with uti anase wo skull no eni wo nipadua ni nyina in general adwuma na wo ye no
ebetimi ama watin fifira abro so ewia na ehyew no ebetimi ama watin fifira abro so me di kan kasa no me kan say aduane kura ye di ne say wudidi na wamfa nya adwuma fat deposition no beye more ewo woni peduo na chese srade etna woni peduo no mfiri say ni peduo no enya adwuma bia ede be bene saa srade na ewo aduane na wodi yenim entinka wo wudie die enam se woye kuani nti no me hu ni se mfifire na woti ni bebree no ni nyina no na wode bene fat wode yi srade boni mfifire na eti no na eyi srade boni ni nyina afiri ni peduo anim na emom efifire ti bebree ne nso no etimi koye ohaw bra yade bi ewo ho ye wo mpempi a obi wo ho a wanya yade bi eye kwankoro yade bi eno no na ema na eti mfifire bebree ye wo honam akwa bi efe ne thyroid eno no se ho toche makakra etimi ma ho swete ebro so eye mfifire utimi ti mfifire ebro so enti se eja se woni mu ho na woni mu nipaduam na nim se yade bia woni akoma yare bia woni yade bia wo nipaduam wakwa yare sabia doctor aka se yade bia ni nipaduam na emom mfifire na etew de na wo se hu se adwuma na wo ye no eno na ema mfifire no etew ewie che no bisa ho se dadada na wo hye adwuma na se na ye kua adwuma no dadada ni nyina no wo ye adwuma na mfifire tew saa na se bia kane no na nke mfifire tew nso ye normal na emom sese ya no na mfifire no adoso aboro so a eno so betimi akwayare sabia na wakohwe wo mojem se bia ohaw bia bema na emom se kuani a obekwa afuo ma obedo afri anopa bedo ade mfifire de betew mfifire na betew aboro so se de wo kan betew because eye adwuma na wo ye nipadua no na wo de ye adwuma no entini nyina no bra wo ye adwuma no na wo swete na wo yi ne ma boni ni bi firi wo nipadua ni mu egu mfifire kura de sone wankeye nipa bi akwa wo senka atimi mfifire na wo di yi ne ma enye ni bi firi nipadua senya yare na wo ho na be ko sim mfifire ne dia eye normal se obia wo ye adwuma mfifire betew ohaw bia eni echi gise doctor aka che se bia wo yare bia na se gise na nka wontim mfifire sa wonya adwumaden bia nso na prekope wo ho na mfifire ti wa na mfifire ti no atade nyina afọ eno de etese otimi kọ ayaresa bia na wo hwehwe wo mojem na wo hwese ohaw bi aba unipadua ma ye maame anti amanso ofre efika price na se wonum nsuo bebree eru na dwonso odwonso bebree ni pale odwonso mu no etimi ye maame input and output ni ekoye nipaduam ene ni epie sabi obi a wonnum nsuo ye obi wo ho se de whole day nsuo ba akopɛ ne manom obi kura timi kotena adwuma ma afri anopa kopɛ manwumre wonnum nsuo nipa sa no dwonso kura wonya bi nwunso na emom de mo na wonnum nsuo bebre ne nsuo ne kura mpo ina we ne eboa a cleanse wo system no nipa bia wonnum nsuo bebre bia no prevent dehydration eboa ema wo nipadua no enya ensuo a epe wo nipadua nim na wonum nsuo ne bebre ne nso no eboa asiesie honam akwa no dodo bebre san aboa eyi niema boni bebre afiri nipaduam enu nti wanom ne bebre no ewo se wo san adwonso obi wo hokra ne urine no ana ne dwonso no ye very concentrated na che se wo dwonso a eni ne ye very deep yellow nanso onum nsuo sese ya doctor timika chene se aya num nsuo bebre onum nsuo a bunsa hyase na obedwonso yellow no kakra bunsa dane obehu na afia ni na be yete se dwonso ne ni abe se nsuo ne kala enti nipa bia kra de wo senka wutimi num nsuo ede wanom kra pure water sache te wo senka wutimi dum be ye 8 to 10 kra wo se wutimi num na eboa nipadua no because nipadua bia nsuo ni mu no eyo haw ena enya nipadua no made up of water ensuo concentration wo ye nipadua mu ne dɔɔso yie pa nti nipa sa wote wona se wanum nsuo a emmoa nti mama ensuo na wonum ne bebre ne no aho output ena eba no nti wo haw bia ne o mebisa sa wo asiche yare wo so ne asiche yare mostly wona wo asiche yare no omo na omutimi adwonso anadwo bebre na senya anadwo mpo na daytime it can be say ye bladder infection ana say urinary tract infection na say ye mamu ya yase hono ko ye mamu hono yare ba ho ankanka ye mofre ya ye ne omu wo fie bonsa kola no ntan dwonso sanso bonsa kakra na dwonso no kwa keto ebi no wadwonso kwa keto ebi no wadwonso e ho no timi suspect infection na de ne kwa yare sabia na emom se wonum nsuo na dwonso no nso e ba no how bia no nye se wodwonso na ni ye tuntum ana ni ye very deep yellow na emom ye normal urine color
na wodwo nso ne de maame ohaw bia eni ho senka wonnum nsuo bebre na wodwo nso bebre sa na nke betimi akose for alarm na we ne de unum nsuo bebre enti Johnson nso a wodwo nso ne se etimi eye bebre na input ne output no etimi eye pe because nsuo no se wonom na se ama se bi ni nyina nso kogu nipadua ni mu nso a eba akoye fluid overload na no nso emoa enti wodwo nso bebre wo se Johnson ne bitimi ba na eboa ema nipadua no nso esipi na esita em se ne otoso miensa no nso kasa fa mfifetie ne ho medikan aka ni nyina edada ena ye maame bi nso ofre wono nso se ne ba na so efiti saa fini nkwala abrem ode na kwa yaresa bia saa na eme se wo se de wo sese wo ye bia waye enso ade no enko maame aso yade niema bebre na se de wo ka se fini nkwala abrem na aso yade de nka acha 10 to 14 days de ana se acha 2 weeks de nka wo se nipa nya saa ohaw na wo de ne kwa yaresa bia Dr. Manedra wo se etimi clear na se yade ni timi free okra acha by 3 to 5 days wo se nka ne ho timi tono nti saade ne wo hwa na se twama mfie bebre saade mama na eya akoye wo haw ebetimi aba se oba no de ne ma hyehye na sum ebetimi aba se ne ear drum ne kra mpo no problem kakra aba ho infection kakra wo ho ana se ne ear drum na rupture ana se ni tube na wo na sum no eno na cause sa fluid na efri na sum ba sa no enti discharge na ba no sometimes no serious enti mama se washa na se still na waje aduru na se still na no ne ya mesre sanfa ne kwa yaresabia eduro ne ebetimi atwura ma nanso mebo modern asre wo se kope ENT ukwa yaresabia bia so hwe ENT omo hwe ears nose and throat omo de ne se omo hwe nipa aso omo hwe ne hwene omo hwe ne minim fane kɔ na yɛmfa afidie enhwɛ na so ni mu nhwɛ adekode pote atɔkyema ɛwɔ na so ni mu no sɛ de ɛbɛyɛ a wo nso wobetimi aboa no ama na so no problem no etimi akɔ yes maame baako yes sister ana ye maame wo se ono nso ne hunam nyina timi ye ne ya saa maame kwa yaresabia na doctor nhwehwɛ wo mogya mu general body pains niam bebre na timi de ba eti se wokɔ na doctor se bibia anyewa na wahu se ene ebia eye fa akotena na se sometimes ipa kwa wo ya ede obebre kra etimi ma wo ye basa se wo ye basa bi ni we basa ente sa nso a na se da bia wo honam ye wo ya e wo se nkan bisa se wo ye nipa kese ana se wo nye nipa kese nso adwuma ben na wo ye obi wo ho okodwoma obebre saa ebasa na jo no bre bebre saa nso a stress no obeda bebre abesori anopa kwa na se wanna da bia na honam eye wo ya enu nti no honam eye wo ya san 36 years mbisa so we twa bra because you say ya no bebre na akura twa bra 35 34 36 enti ni mibisa e bato so wontwa abra nti wontwa abra na se honam ye wo ya saa de na se enye kese na waya aboro so na enye yade bi nso ene wo nipadua nim de ene na mesre se hyase na free ase tintin wumpom mu start ye exercise because nipadua na da wide do cha eno anso ebre na start ye exercise na ebeboa wo ye bre bi nso frɛ wo se na damfo bi onya emse woda na no no eso nsuo na no so nsuo pa da bi obesori na wo so twitwi ne sia no pa anwumre si twitwi ne de no prevent ano ebeso nsuo da bi no prevent ano ebeso nsuo just say se wo twitwi osia no pa na twitwi na anwumre a eboa to maintain the oral hygiene no ema yenum ete ema yenum eda ho na most often no sa na dwokora mpo no ebia wodi asi kire duane ana se ade bi e dance awokoda mostly no twitwi osi a eboa eyi saa eyi sweet ni nyina free osim na hyehye osim ni na manya yi ni nya se be moa entimi nidi saa sweet ni nidi nkɔ osim ema wonkonkonya kaka bi ana se yi na moreover no san twitwi osi anadwo ansa wada de be chekwa na still wanum look fresh obi wo ho a wontwitwi ne sia no pon twitwi na anadwo enti eba saa na asa akɔye omo no so nsuo yi bi dia ene esogu kete so a be ye obi ewura dem okura wontimi enu nti no esi twitwi anopa ne anwumre de nkeye ehu hia yie pa na emom ye nhwe ni position a wodeda woda sen ana nipa bia nka the best and the normal position e wo se woda wo position wo ho left lateral na se obeda obenkum ho saa na wachia woda obenkum so na wachia uti da pillow ne so na wada obenkum so na wachia na wano ne da pillow ne so boko sa ebasa wanum ne to wo bebia so function ye na obi oda ye ya
obi oda ye bia no mostly omo na ya omo eda omo ntimi nka omo anu ne ntum na wabie nanum obie nanum saa definitely saliva na produce that time no entimi enko fall back ekwe betimi suffocate wan kasa na say enti na kwa ni ba bi ebekọ na chese esane ba na ebehwie gu mpa no so nti the best yi ni say oda under left lateral say be nsuo no ebetimi aba na aba begu sin say obeda back ode na chi beto na no no ebehwe wiem eba sa na wo homefa nanum instead of ne hwenim na ye conditions bi te say bi obi anya kata ni say no hwini ni sisi saa eba sa wuntimi breathe in fa wo hwenim nti je say wo bie wanum na homefa wanum basa enya kata bi na wenya na enye nasal congestion bi na wenya na enye ohaw bi na wo ho na emum ono ankasa na saa de ne ye ne dia mese no hwe ne position odida na on change ne sleeping position na yen hwa de so sesa na ebeboa na because the moment a ubeda saa na wanum bebie na ube ye we no there is nowhere saliva emma ebeba aba befa wano ne ho but so what that say ne say wachia wo ho kama na woda wa I don't think say saliva no betimi forcing itself out of your mouth enti yenhwe eno nso ye ena ye maame ba ko so 47 years ne bra etwa afini ontimi nna ne honam ye ne ya mama obra etwa ne minim se wakwa yaresa bia de a na emo mpese ote ase se ye menopause because afini a wonya brade ana wonye brade ye menopause na mu ena wowo no enti bomoden se o enna wuntimi na ne nyina ye ensenkyereni ni bi ededi ema wu hu se bra medri de menya dru menopause the first sign na de be hu se wadu menopause se wo betwa bra no obi timi twa bra na ye yade bi ye infection bi anase how bi na ama na twa bra prekope anase bibi na ato no na yakoye ne surgery ena niema bi akoso ntina ma ne bra emme bi mbase ye nu to nchen a the first sign na wodi be hu se wadu menopause anase wumu nse bi menopause bre no eye se wumu nse bi no ye first ade a wodi be hu se wenya wudru menopause ana wadu menopause eno free ho a obia ne de eye ne ka ho ebinya hot flashes obi wo ho a ose ne honam hyehye no ase ne ho hyehye na ase gya bi da ne ho obi wo ho ose ase ne tie ne ya obi wo ho a wose mintimi nna intima ma wo de no so honam ye wo ya na wontimi nso enna obi kwa na intimi ye ne titiriti obi wo ho a nani o hu ade papa obi wo kwa na so timisi intime menopause ne de eye individuality of obia enese ne eye no intimesre se obebo mode akwa yaresa bia ye kan nyina nso no ye wonura ye de betimi asoso ho to manage the symptoms of menopause no unya dru menopausal age na that menopausal symptoms na obenya no ye woni enuro wo se ne ya wontimi na yi se doctor betimi ama wadru a ebeboa ama wetimi adan kakra ena afi nso honam ya oni nso doctor ebetimi ama wadru ye wo supplement kra wo ho a unya dru menopause eboa ema wutimi ejina wonan so kama saa signs and symptoms na unka obenya ne nyina no etimi bre na sekura ntimesre se obekwa yaresa bia na ba ko hunim defuo bi na wapa edru ebeboa wo edi amam na emom ne empesa wote asiense ne eye wo ne nyina na ye menopause na eye wo sa ye nua be ma ba ko so wo se ne ti aye ne ya for 20 years ne fi so sa wonya 20 years still ne ti ye ne ya be ma wuti no ti pan ne ye wo ma horo bebre ye wo migraine no ye wuti fa pe ne be ye wo ya twi mu am fe na strobin ye wo normal headache nso e wo ho se bia metie me ba wo de se ne wo kasa a che no me di kan bisa se wo sua no wuti bo ho ana wanya head injury bi pen ana se bia wanya accident bi pen a wo pra wo wuti a wan fa ne serious ni nyina enkonkoda nchen no mese bisa wo se wakwa yaresa bia ama doctor ama wakomuja dan makwa hwe omuja mehu se problem bi e ni nipadua because ye wo yare ni bebre wo one signs and symptoms no headache eka ho enu ntini se wuti ye wo ya se mitimi ntina hanka se bia ye malaria na se typhoid because etipai na wo ka ho asem na etipai na che yie pa ewo wo so enti bomodia na kwa yaresa bia odan government hospital wo ho Divine Victory Hospital wo ho ye wa yaresa bia bebre health centers ni eye etwa ye ho hye na ye the doctors abeba bia bebre physician assistant for wo ho bebre wo kwa ono akasa be ma wa wora ne labs na ade bia eye wo nipadua mu no wo hu na so hu se eno any the main cause of sa headache na wunya na waboa na etimi aboa wo na wonso wetimi free from sa headache na
wunya no bebrebe fi se tipae de eya ebasa wo na mawia so kra na bibi eya yew yenua bi nso ama a message e we SMS or say what can one do to cure bad breath as far as home remedies is concerned. Bad breath me pacho wo is it bad breath as in halitosis and I say wanum na nkane wo wanum na nkane wo na say woti mostly no say obi wo ho a ekro ewo ne tim eno timi e maninya bad breath obi nso wo wankasa na enum na nkasa na ne sin na nkasa no edike ye obi no wo mo kaka ne nso ko se bad breath papa obi wo kaka bia no aya na mostly scent ewo nenum senye kaka nso a obi wo ho a eye poor oral hygiene ene maninya halitosis ana say sa bad breath na ye ka ho asem ne basa ukonipem kra na wani ewu me pa chaw ye wo eyifo ewo ho kwa yaresa bi omo hwe enum ni throat ni nyina wo se ye kuro bi ena aba wo minimu wo de ba wanum na ombetimi ahwe ama waduru a ebeso ano na emom meti ha de metimi aka chon se bomodin se ede wantwitwu se kura no will be 2 times anopa ne enwumre de wo se utimi twitwu wo se obetimi akopɛ Listerine ni bi ade ya yedi gu yenum gina yenum kakra ne ya piagui obetimi akopɛ bia wo de twitwu wo se wo de gu wenum gina wenum eno so beboa na afin so Pepsodent a eye papa edro edi twitwu yesin pa ne eye papa a wo de twitwu wo se a wo se we de etiapo a ebeji wenum kama enye ni nyina na wo de twitwu wo se a eboa eno nti no behwe se obepe ne eye papa na afin so no enye bibia na sese udi wura wanum enye bibia na se opese wo avoid bad breath a obi opa aduane obi odi aduane shipa very hot food bia no oye prone to bad breath se wo tai di aduane a shi bibra ebedu mrebi no anhwe a obenya enum kankan nti aduane de ye ni no too cold but it shouldn't be too hot nso se obedi ne hyehyehye na o de hye nanum kra na hye ntekrema so na wo da bi wo yesa wo pra wo ho nti wo maduane ne ye normal ase ho ne ho na wodi a problem bia eni ho na afi se aduro bi wo ho nso a mese kwayare sabia ne mfa ne nyina enka wo ho na fa together with aduro no fa oral hygienes ne nyina nso put ne nyina in place na emwa ema wanum entimi ente ema wankasa Madam ase ebusuafo ye bre no enya ayebe na me kai wo se apomudin mra dwumedie wa Ahenkan 93.3 FM ena wutie ye ye de bre ofia de bia bra donko abo de kosi se no mienu bebo apɛ mu pepepe na ye de dwumedie abrew enu nti bomodin ase efia de bia no ubetie ubenya bre na watie dwumedie na etimi aboawo ama bibia obeye bia no nso no me pa cho de offering mintimi mfa frefo bia ebiem yenya apon anesa enti mintimi emfa frefo biara ebiem sisi enti niam ya ka nyina no bomoden a se wodi bi ebebo bra na wodi bi ebetu kotokuom na etimi ama won so wapomuden no esipi na esita nyame ya adoma echine nwumre 10 to 12 ye de odonta banju medie no nso ebebrew ewa heya enti bomoden a se de bia no ubenya bre na wati odonta banju medie ne chena ye ba be kasafa efi ho efi sebi ema ni bi efi ema ni bi efi pa ema ni bi efi pa che se ne ye bi se chena nyina ne se oba wo ye fi be ma wo ye fi etimi dia wareja ye eba na etimi dia wareja ye eba na obi timi ka se mi ku mpa adware me yere mpa adware nyame ya dom echina hia me ewo odonta banju medie so bra no ndu abodi ko se no mienu dumienu ebeboso na ye ne wo metwetwe nkomo ye kasafa wade ho ne ma ebema aware agina na asose twan na ya san boa wo na se wo sa oha wo kro na ebeka ho asem ni bi ebeboa wo kwan abefa so obesiesie wo ho se ye nka bone obi wo fa wo ho amese obi timi twa wo blade pa oba wa fo bema wa fo timi twa wo blade a on obesin twa mu ha edru eyi aboabo station kurampo a be wana ne ho nka ne gusu gina ha ebasa ha adwen nti eche nyame ya dom aka ye ho na nye se ye ka ne saa keke ye ka wie no ne ye san bo ama remedies ebeboa wo na watimi de asiesie wo ho ama wukunu ekwan adɔ na wo yere nso ekwan adɔ yo me amedi dwumede ho chia memedia ene radioness Awurabena me pacho na me koswa asan akai mo se Awurabena catering and bakery services say ye meat pie say wedding cake birthday cake ade bia wo pie ye pastry ye local dish aduane bia wo pe jollof fufu bibia wo 054682
7329 0546 827329 na ye wo place order ye be ni nyina e de amount na ba kromo so afrimpon store nchen wa e na ye wo ye hot oven ye wunya ye pa ya adwo ombebe bia na pa na ye very hot na wabeto say cake nso ye very hot bibia ye bia ye very hot na wabeto bi na nso we di bi e de adwojo wakoma ye bre no enya ayebe ye nua be ma ohene ba e na de ye kwa be fontintan Facebook so e ma dwumedie nso afofora e wo bia itimi hwe ye e ma no ye krabe hwe ye damase dasene nso ye besan ehia bye bye.